Arafo yemo nyina akwaba na yemfa momra NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO yesane ne badwemba enne sawhwa nana akua dwum a wotoso mienu Edubiase hima ono naso ye anase ni vinsia de toso du ena wonmu ADA nuntie namso amaya ba bepiem wo Edubiase NYANSAPO same sawhwa oba hima de wotinema friends seseko no eno na si wo fefefefefefe se de esi anwene no na ya hyehye no a ya na ni ahemfo de no nso ye dantemu wei eye bode hono ne de abɔ kashire no wei ye na sesedwa na konya a wotena so de da so ne friends se ate ena ya ne de to so na eja eso na ye moton kakra so hwe oba hema ne nanso a egu ahene wamu na ye de sika petia kakra egu ne nanye ne ye de ahwene bodombo mu ebi egu ne nan so hwe ne nsa so a okwasem ni oma oba hema aye akono aye feba bena basa sadie enakono esitie ene mpempra ne ma Edubiase hye ne nsa petia na ebi egu na bakonwo ne ade a ese efata na na yie pa ene sa wohwe nana akua dwuma otoso yenu a na hofasuo no no ase no fufuo ene wafura na wode Asante kente papa bie wotunu a wode aguso a ebinu yesika akọ ebi bubo ntirimo na ebi nso gu ne metire ni komo ene na bakonso so reseko na ade a ya na ewa ho no no we beka nse papa kese eno ena ya na ya ekurakura emaya titiriwo na oba hema ebase ya na yede awa ho so reseko na nsonso ya ene ohene ade dantemo no onse we no ohene de no aya na ayese kodo sa no na nso we de no yeyi kodo di firo na animu no yaye ne se kroso na edibia biam ene na chi nyina na akwabanane wonmo asoa amana ye fe aye akono pa se wohwe na wohye ne nso a enya Asante mantem hanum a wonya no wo baabia Asante de ebinum ahyase a wonu ye bie nanso Asante de ne dam sonko e de fa afoforo edie mu no enti nana akua dwuma wotoso mienu wono ena obeyi esa makwa babiem edem NYANSAPO mon koso na mon subscribe na mon share na mon like mai sam de dwumadie no baabia ebe koso no ase ankasa ena yekoyi nana na fikro beso nana ewo Edubiase dia na wose ye kan ho abakwasem kakra yeria ya kona nankasa enso abakwasem ne mwa wo ba ye mfinsia besi dunie a obetena so se Edubiase hima no wode aboa Edubiase kuro no enso ye de awom ye nhyase ye samre so hwa atwene bofo no na ebinum so ntwene na ntwene kafo no so kade etie no na na esa kakra mo menhwe kakra na afi mento asoma asano eda fomboko broni beka se majestically afa yemfa kuro na bakwasem kakra na yemfa engum se wohwa setete no Edubiase wonmo chase edifiri Asante man so na wonmo difiri a wonmo de ko piemu ewo Asante dwaben na dwaben wono oba apanyini bia na ye friend sepempamago wonne ne ba tutu akatu wonmo de wonmo ete wonmo efiri dwaben ho a wonmo mo chidifo etuye na wonmo ko wonmo nim womko womanim kobo wom sesi wo baabia ne friend se esuminya ansakra na satamo no na Asante menra wo se tutu esai kon a wo kon ye na afeye wodi nkunimu se wo hwa ansa na kon no beba no na opemso ama won masase bi se won nkonkotena so a asase no ebeka se ne ye kwan na wendie na enye nua yemom na ye emme na ewomu anu nti na ada ne mmekwaye enu nti edi a na eda bia ye omkotena yiso no eye mmekwaye na enne kasawro so ne akwasi buroni obefrafra ye na emunti no ene ne ye ye fresa bia ye ne se bekwaye enu nti hye no so pa ma remfi so twemu a nanan ma na wono ewo abirimuo sehwi wono ete wono ekoba bia ne ye fense abedwum emprempren ye na enei sawhwa ansa na no ewo na sa atem kasa na Asante ni akokun ama wadi ekun so nkunim e de afa nkuroto awodo bebre kwawu pepiase eye akuapem manfe wasa kwaben ene wasa heman num enyina na owura bi a na friend se oduro panin na abedwum hene woye no wafaase pa eka achapa English buni be kan say 17th century mu na eno ena wonmo de wo hyeso agi abedwum wonmo akonwa ye friend say abushendwa edi free wonmo ensabu
na eye oyokofo wonum akonwa a ebesi ne yie eda so aye wo mo dia na eno no na sa akonwa na ma wonum tumi ma wonum ahenie ni di mu na eye kese amanyosam ene bibia mu a na ewo abedwamu eno na ne yie wonum ede wo mani kire mu a wonum kobo wonum sese ewo baabi a ne friend say old Edubiase a eye ne ni Edubiase fo yi wonum old Edubiase fo no ena wonum ekekere saa ekuro no ensase a wonum ensa kan ye libie no wonum ensa kan ye no na efiri ohene ana wo dompase a ne friend say na tabiri ejin enu nti dompase hene won na bua wonum ema wonum nya asase ya wonum ekoye a omokotena so abakwastem ne tete ekire mu a adanse man so na eno ena ye kura friend say adanse wonum ekropon enti adanse city na wonum kropon ene adanse man so Erade basa ebremu sabo beka ya erade basa ebremu se nyansapo ya kasa abakwasem ya a mo pe erade basa na abakwasem etie no no woko nyansapo YouTube a wonsa beka ni nyina enu ti besi ne yie no Edubiase hene afibia no obomoden se de be ya adanseman so obey ko no ya amamre ene amane a esefata ede ahye abosendwa a mekan yi a na ye nuanom abedwamfo wonmo dia 17th century no ebesi ne yie abedwamfo wonmo akonwa no na de tie nie no abra oduro ne ye giahyew stew edin a ye de to so no oduro ni guahia wonmo stew no na eye Edubiase ehonom na ekaaye ede besi ne a ye nuanom ayokofo wonmo akonwa a chese eno eye etire abusuaniti a eda ano Nana hima sakakra yebeto asunti moma yenhwe asane na chese eno no yegusu a nyansapo yesane Edubiase abakwasem emadwemba ekwanso enti abadwam stew a meka yie no ebeye oduro ni guahia stew a ewo ni Edubiase a eneye eda so dawa eyo oyoko abusua no wonum etire abusua etire a eno wo ho se wotwa ansa na oduro panyina na wodi kan ye no wo betwa nanom onse do afra ne ntuma ewo tintin mu no na chese ne wo fa se friend se asiama guahia a wodi kanye wona obaye ebeso mu ewa abedwam a obetena so adwumaden ene nkoden ede eboa ma ne makon kanye na wo sha oguahia yie edi a wonya ye no na tete no gold pay yi ntinya nwanwa sende no Edubiase wo mutu gold obeye wo hene a na wodi mu oya hemfo wo mutu di sika kokko eto won masem de bo abosene ene ade no na saa na ye friend se asiama guahia wodi kanye na wodi bitu nasene enu nti ene ma wonya edi oguahia ede eto no so a eye title eda ho ede besi ene ewo ho no mo enti so we ni Edubiase a na ye se afri adanse man so ede ba ya ene nei aba bebru a abakwasebo no enye asem ketwa kakra beka
ne ebetumi dia fa Edubiase ekuro no eho eno no ne mprempren nipa wodi ne mfinsi adu akonya so tena enafom obi okra asabe oba wonya afe na nana mato nsa dia frɛ no ene nana Akua Dwum a wotoso mienu sɛ de medical aka no anaba ye wo no so abomoden papa adwumade a wabobɔ nya asɛmpetoa na nana ho abakwasɛm tiawa no so ye de efam woni ye de wo no ankasa pa eye ewura vida ansa anadodo na friend sɛ nana abana ansa kura na wo ba bedi hima obenya saa edin de ato no so na ansa nana ba bedi ehene anasa hima ewa Edubiase no no sɛ oyokoni de hye konkronkronkronkra ofiri adehye ebusua no mu na de ekoba yenie ebra na saa tem oba hima na wote wonmo nana ama Akua na ne hododo no enintin na sade wose na wotumi ye so oba hima no ntumi nye no enne ma enintin na twetwu eyi ewura vida ansa se ene o metena se no nidi nasia no nsuasuane ma emfanhwe se de be ya enema betimi akọ enkan ma refi se saatem no na nana esia maguasia abebio wono enana woye Edubiase ehene a imprempre wofra ne ntoma e wotintimu ampa ewura vida ansa ba ye no obomoden ema osua ade edimu ebomoden ye adwuma kopem se afedie nananom atu ahene ne esi ahene hwe petentakrem na wohu se osafata se yedi ewura vida ansa edi ade prekope ewo Edubiase abra na saatemu no na oba hema nana amanya Akua ofra ne ntoma ewo de tintimu eno ena bomodin bedi ade amfinhia edunie wabomoden aboa ama enema etimi akonkan wono ene bo modern hweye ema eneye nana esia maguasia abebiwa na oye Edubiase hene ofra ne ntoma botintimu ye na ye kama ahemfie ene bia ya wo mo ye nyina no oba panyi odimu ene boaye ema asa ne ma no etimi ekonkan a ene Edubiase wo matimi anya de kan se deba ewo hono ma enye asempetwa ema remfi se wabo ne ma bebre se oba ye wono no oboaye eka bo mu ema yenya Edubiase National Council ewo hono mo de ni so ade hunu bi eno no afeye ema remfi se ne brekro ye mu ene oboaye hweye ema na na guasia oduro panyini brikron a eneye wodi kan a wonne mprempren oye Edubiase hene no wo hweye ema na hene mfi champion ene donkono no eno so etimi ebaaye medikan aka kire mu se eyene ni so ade hunu ni nsusuye ene oboaye ema na esia maguasia abebi a na oye Edubiase hene ye hweye ne ye ne doti ye kama ewo hono mo medikan aka kire mu se Edubiase National Council oba panyini ya ye ni so ade hunu ena ohweye ya wo yoyo afempuntudwuma se ebekikire Edubiase kro se yebenya Edubiase anase Edubiase man FM ni nyina oba panyini edimu tintima pa se nsimpuntuo akwan adansie sukuu ene ayarehwe ene ade nyina no oba panyini di mutintiman na baako ana no beje ntra ha na ebobo pata bibisa posochi o finhia mpimienu ni dunsia no mu ami eye oba panyini bi a oboa na ema setremu ni ayarehwe ede na koma so pa meche na Akua Dwum a wotoso emienu ebi eye ekwan ye befa so na kokram yade a etonufuo mu ebetu saatemu no na wo mu digimade ewo boase a wode na mu nyam kakraka ekota ekire ewo ehono mu na eno ena okokaye ede tudwa se sebio kronto emenu fi eye mema dia na adia aya na aweho ni se mema ni bi nsu ni nufuo no no woro no ma no omo keka eni nti wogina so no otu mafo se woro mo hwe yie na wono wo kani wo ho na onufu no fa de tu nanum na wo hwe no wo keka je nufuo ni firi anum na fo anoma no okana no wano a anso akana no bi mu nyina fe na mahwe na wasiesie mo ho wo se dia na ekoba ne sanje mema ni bi wo ho no a wo mu nim nom na se wonkonkron ni besane abro ne ne yire eda na ama oye niema toka behu ansa wode ne se kokanufuo no otu mema fu se enufuo nya sen ne yedeka ede ano no ene yedeka na wode aye ne kama no de akinye bia nso ne ho se enufuo de eye mema dia osiemu kena kan se ebre ma betua mema kwan se omo no nufuo no ene ye be ya asem anro oba bi o Ghana bia no no ni kunu dem be kokoto we kwa ya asenkese a the chronicle crowd to won mo kasamfoni na se won ko wa krata enimu a Ghana ye bobo ho a ema mami anaso oba hime obaji di ana enye din kese ewo hanmo wabom modde adidwuma bebre se de medikan abobo no no sabi wanye oba hima woba wote ahemfie na wote ne toso na wote akwasese dwaso yemu
otimi sori komontene se yensiesie ye no do ye mprapra eye kwasafudwuma oba panyini ye wode na basa kase di akire e de boa etutu fom ene ade nyina enkabomu sukun hyehye ayarehwe eni odode owobi e de ma Edubiase man na enigye ene se de Edubiase man no esi e de do no opena asem no e de musonko edu ba bia ye nuanom muslimifo ya ono so tumi de ne kokogim na wode muslimifo wode muslimifo nyina aka bom na afi omodi dwumadi na ye fefefe amana ya akona onye nipa enyi mu so e wo ho nti se nipa ye kana semi ene Edubiase hima nana Akua Dwum a wotoso emienu ewo ehonom. Jarafo abakwasam ene nana hima enhu so abakwasam kakra yenim ne yedi atudwane tiesum ba bia madaroma na mode ache samre sekuno ababa bedru yumadie no ba bia ekoso na enye asem ketoa yinim se titiri wani ntini etutu ra wo matwa Asanteman ene Ghana ho ahia wei eye Kenya asehima wono ena sabie ponto ye nana hima Asante hima nana godu yadom a wotoso mansa tu wo mo nta wo mesi na wo mo na Edubiase a wonu ehia oba ayefo na chese enne enyasem ketoa ampaya edwawa ha sansa Asante ma echi ginafo anane na emusifo nyina ewo ha no ma enyasem ketoa sa media se wo hwa na chese nana Akua Dwum a wotoso mienu Edubiase hima ono ena wo beya wo so seku wadu dwumadi na se awia nesa na ba hima jine tatanka kranka na yeti wono aba idwane mu a enye asem ketwa kra ewo hono Asante mamla fe adanse mamla fe ya hima fe na aba no wo hima na ni sifita se ba bro mo nyamsam no wona na tena potem no na na pia o bossa ye ayawa na na pia tu ayawa ayefo na chese nyasem kra sa me se wo hwa oba hema asese dwa ena eso ababa fe a ateda so akini esi so a etwa no homenti fi ewo honom no eno ene neyie na Akua Dwum otoso mienu wokona wakwapotena Asante ma na emusini Kenya asehima ono nso ene ne dom ena wonu gina wono twɛn se na Akua Dwum kwakwotena se sa media se wo hwɛ wo henkase a wayi ti a wo beya na eye na bu ahia odu panni brikon a wodi kanye ono ene ye Edubiase hene no ene na nanso afa no yie papa enafom so wo hwɛ nwontom papa bi kente a kyese ohene otutu no de alusuo ne chacha papa bi a ne nanso a ekumo ene ni bodua fufu ekura no na afei wo hene ahenche na ehye bitire no botire no kwa yete se ba yire bia na efre ne se su ne hyan na se wonwonwo na husuo no saa na eko akwa ye wo ene ye hu se sika akọ ebobo mu a enye asem to asede ohene bi eba etie no afna ena edi ani mu dia wa no ho sebe ni obi an ebe makwan amotimi ewe makodu ohene di se ye preso saa na ye bie afna no watimi akọ akodu ohene ho asechire kakra eno nana won kwaso gwashia otropanyi brikrai won kwaso sanatie Edubiase ahini afa nana na aba ma afrafo aha
ne da so a social asese dwana afedie enya ba besi baby e wosikosi akaka kuma bi na obahema nana akua dimoto so mienu ono nso aba na afi watena sekra ohene ankasa na abetena si nana guahia oduro panyi brikron a wodi kanye Edubiase hene ma papa bi osonwa bai etre eno aba betena si enya asem so hwe ne nsa entia no so apetia na bakon feni kom ahini akono ama ahini aye fe ama ahini aye kama na hosuo ne kada ekura no se obabunu so na emfie no ko animu pa achese enye asempetwa wonu aba betena se enche ndesama ama no biso na abemu no afei ena nana akua dwom otoso mienu aba wode nsa abeto nsem achia na hene a ono nso eko akota wanya atena se awie okwasem ni oba hema yi ho fe na ne ho akono se ohwe se de wasi atwa dantin kana ne wono aka ne dikedikedikedikeka atutu ne nyontoma na busuo kente na afeye de boase afufuo na wo gold bi bomu na hwe ne nanso a egu ahene ma no so ene ne nsanso a peti ahihye so no kwasem ni ene ampaya ebedwa ewa hase nananom bi ena wo no ba no mo de amudi na wo de aba wei ayotumfo Asante ma echiame Asante ma chiame ene na nemusifo ene wo maba wono mo eba na wo maba bechia na ha Kenya Asante ma dikaka se na nakwa bi ya no motoso miensa wono otu no se wo mra na eja bechia na Asante kotoko se otwe ankodwa ne wo mako enti na sesesa bebe ena etie Asante ma chiame no wedi kan akwakochia na afei ena na musini Kenya Asante ma wono nso akochia na akua dwom otoso ni we eye aswafo amanyofo ntitu eni anu MPP fo na yehu Asante mantem swafo Era Simon wose mensa wono eni ena udimu a wono ba na afei wo de eni die abema na nanom no mu so a Simon wose mensa na edikan akochia eye Edubiase hene eni nim se ofi hope se wo ba nana akua dwom otoso ni wono nso baba bechia omudi nkita ho kakra wone ye Edubiase hene nana guahia oduro panyi brikron a wodi kanye afei ena woduru nana akua dwom a wotoso mienu Edubiase hema eneyi mprempren wono nti ene dwadata yi yabo nkonwa na so beta konwa so mfisi adumie enafom ahofama etunwache adwumaden odo ene tema awo de mankwada ene matitiru ewo mpatem ha no ama wagedin ewo man Ghana nyina yedi kaka bi wasem ede akyerem a enye asempetwa edrume bi na mfisi ampemienu no obeso kasa mfonyini obeso kasa afidia na eye nana akua dwom otoso mienu Edubiase himen na sam a wokan ye na afi ye nyina yedi mu abubu a na ye tete a ye ba ba mu bibi mu ne hu se de ne puma sibre esite sanse asebo kan no ne mu odu na nyansa wom na nimdie wom ne mu pi a na wose ye nyina ye fa na afi esua bia ema ye yo ene apomde titiri wo de eda na koma so na abrebia no hwe se eniema betimi akonkan je dika aka kyeremo se mpuntunduma hodo se yenhwe na akwan ayasabia suku ye ne wo mo ka bi wo mu eni kasubo mu nkasa na won meye bi man de sebia kronto oba hema odima kote papa abro bedi akonye ya enye asenketo Sami se wohwa omanfo enso de omunim de ababetachi nananom bi ena wono so eba no wei eye badum kuro ohene a wono ena badum kuro sebe oye ohene wo so no abakosem kakra ewo badum kuro yi hu echirima eho ena ye biaye a obiri konfa no china nwande a woye ye no baako oye de si ho no a ene se bia de esi wodi free trade de besi na obiri konfo no che eto sekan ema ekotua mu anase ekowo mu no mene mo kasai eda so ehye dua no mu na dua no hwesi wo Era Simon no se mensa wono ena mo nsa wahye nkikia wotiwe enti ahima aba ahima ene ahimfu binmu a omdo mo no nyam beta echirifi wo meya fa na nyina wonum ene won so ma ato santena enye asempetwa sanse yenya nente kra se abrihini ono so wa hanana otu abo jan
kwesi ono so ede nanim nyam ebeta eje ma remfi se ono kra no mpempem ono na woginam se akuapem hene tingnis bioni beka se acting akuapem ehene eno no na otubu jan kwesi ono so enya nente se wode nanim nyam ebeba beta ekire bia wo ha bi a ye kamera ne duru ha ye ba mamo hu ono so se ne osi ebae ahefo na manugusu American say ahemfo eninti ne yotwe rufu o menu tun na tanyina a wonom ba won bebo asame se wo hwa ye hu se ohinkase bi nso apia wo ba oye aburuhini nana otuobuo jan kwasi ono no ye aburuhini prempen wo ginam se akuapem ehene ni esigoni kan se acting akuapem ehene nana otuobuo jan kwasi ono so na wayi mitia and would be Gabonasia, and ye nikeni. Abrafo afa wo bi pipi e di ma ye e di habaye group kom eni ade a nyina ye kira mamre eni amane e wo Edubiase ha no na enye asempetwa ene nyansapo ye bai na ye bai nso a ye behu ye ni so ade a nyina ye amamra ne amane a wa mo man Ghana ye hu yesu eni ye ban se de esi ye ya de fa ye kasa eni se de esi ye niema no nyina bi ene no na otu bo jankwasi abrihene wono ena wo be Ejiyarefo eno na otubo jankwesi na chiame ne mpanyimfo na nintin na dehye na brempo a do mba ye no won mu na won ma hyase a
wɔn mo edi kan ya wɔn mo chiacha eba na yin se enche ebedru wo hen na nkasa so na afi wɔn so de nsa aba beto nsem na wachia kama se de Asante amamre ne oman Ghana nyina yamane etie no na ihyemkena ema no eye fɛ so nse na nanom hia na wɔn de wɔdɔ ebuo ne ani die de mema wɔn ho a na ekire se sabie konto Ghana ye wade na Asante enso ewo ade ewo hɔ no mu Abibirem na de hye ne ninti ne atwitwu wo no mo baaye no ena wɔn mu di animu a wɔn mo echia no eburi ehene na otu bo jan pesi na sɛm ena yeke enche kra wato ne mu ato nana epiadum na wato so hwe oba ahene ya sɛm ho ne komu ade abasa ene de dan komu ne ahene no ene sɛ de wasie abo no duku afi ni kenteni ade a siesie de ono nso abeto no mu na hosuo no ode bi asa ede aye ntoma ne bi anwene ede ato ne nsa kyese mema eba eya ahemfo ema eba eya ahema won mafade no nyina edan Ghana su ye bai ene se biesie ya de nyina de nyina se boni kambom no friend se culture no sa pepepe ena kyese ye dan edi e wa ye ntoma firam ye nkasa mu se de sichia se de sisa se de sididie se si ya de nyina no eno adi ena etwadu e wa he arefo sambe se wo hwa opanyini a wato nana akuadwum emu eye otu bo jankwesi no ankasa ne tuapemu a wokasa edi ema no no hinkese ba ko a one ne nam no ene won se won chiachia wato to mu ama na efefe bam ba nso ababa beto anemu a ene die eye nana akuadwum otoso nyinu ne da ate se ene de nyina de dada de ama na otu bo na ankasa otubu ankasa ena eduro otubu ankasa nana otubu jan kwesi ene mo se wode nsa ede ato Edubiase hene ne nsam a wachia no amana ye fefefefefefefefe ewo eho no wona edi nkita ho nana guasia oduru panyi brekron odi kanye ono ene nana otubu jan kwesi na sisi abo se omadi nkita ho awie no otubu jan kwesi afei ena woduru nana akuadwum otoso mienu wato no mu machia agmudi nkita ho kakra abu atu omoye ema ne ye fe eye akona enye asempetwa se mo se nana no frantoma se ya aya ne nafomo ya ntoma empa ye fira no ya ne nafom na nana no ntoma no ye de eye enhoma papa a emu oduro ene ye de nwene enti nana no ntoma ya na efira wo mo no enya de ketwa se ma hwe otu bojan kwasi a ne nsanti a mpetia ena afi na bakon de egugu so sika kokko afi na botire sika kokko bubom afi sabohwe ne kente na eche se yehu fufuo yehu ahabamro yehu tuntum yehu awokosrade ena yehu binum so a me ka se na hosuo no engrezi boni be ka se violent
aye violet a chese edemu a enya asem keto eno ya ha no aye se baye de fence sum ne hyen no ana ngongongo saa na husuo no etie ewo ho no mo a enhye de nya atwi bi amfa ma no nti na me kire mo saa no se de be ya mo behu no enya asem keto a enti se wo hwa na chese Edubiase oba hema na afeyi ne hene wonom na sese yi eda wonom so a wo motiwa otubo nso na sese a waba no kwasemi wo bemem to hwe ne kom to hwe na bakon efri na abache honom de ko na tie nie ye fre na abache enye abache se de kan wo no ye fre no abache eno no to hwe na abache wo kwa ye se panyisi woni hwe no wo abache eno Arifo da so ewo Edubiase a nana Akua Dwumotoso mienu mfinhie dunu na emprempre de samotwa onipa wo bayi ohinkese a opimso de ne nesi okrawe no obrawe maso opimso tumfo se tutu Asante mewra etuno se ne namusini enti wo ba Asante hene no ene nana nkansa boadu ayebiafo agrekenzima ya ohine wo ho wona Asante hene etu no se wo mra na umesi na nem sanse ade fefefe sei ekosoa na wo se wode nanim nyam ebecheche enti wono na wote apakan mu afei mu anamu hu ahemfo na apakan no ene se de ne ye kasa ahemfo ohima no wonu sekutie no afei se mo hu picture na se ne tie no mfonyini enie won se nananom de ne ya ye se kodro pepepepe ena eyaye nananom mema ahemfo no de no na aba ahima nso de ne edem sonkokra eno na nana nkansa bodu aye biafo agrekinzima wotimu a oba bisi opemso anemi Arifo na chese aha eda so NYANSAPO kasamfonyi so ayi so a yisane mbadwembem ewo Edubiase Asante mantema na sadi Asante amamre ene amane etie no sadi udu dwumadi etise to nsa de furu bi na wo ba e wo bechi a won so ko ekoma na kwa ba ti afenya ebraso se nana adwum a wotoso bi no ye Edubiase hema ono so ko na afi na nanom omo baaye otubo jankwasi won se wadu ho no a wono ko no makwa akoma na akwa aba eni die ni bu esefata wode ma wo mo nto nsafre no wono baaye saa enso na yenim se wono beko Asante mansi anemu aye kenyase hema ho na wono nso yakoma na akwa aba ma no mo piafo amanyofo baaye Simon se mensanom saa enso na Asante ni ensi anemu nana enkansa bodu aye biafo agrekenzema ahene wonbeko nyina na afi omo de ani die ni ebu esefata akoma wo mu nyina akwaba ansa na owia ekwan adam ama eneye wono a wodi ndumedie no e de akasemu na ma no na afi kakra wo wono no wo de ato manfo centralfo ene Ghana fo nyina yenim na afi yehu sene enema na esiti nti eda so aye wo ade bekoso bia no ebetwade abremu se mo hwa afi ankasa ene onu amu adura wo memema akwa aba echiachia nananom omudu munimdie eba ebeta echire ewonum wodru otubo jankwasi ebrihine acting epiapem hene atom hene tu na mo apiafo mo ayade ekwane wa enso wa muani enso a abeta mechire enkomo a woni ni die ndie hente ni mumwe ni NYANSAPO yene ani huse enu sabie go to betimi aka na wode akire no enu nti na ye ka we no ede aka ho ewo nananom a wonu di na chi ka no ho a ebo na chi dom no mo nso wonyina ato santena wonu ema akwa aba no ewo Arifo na chese enonso enono we eye otumfo nsi anemu a obesi na nemu ewo hono Asante memu asede nyina anim no otumfo tubofo a jese wono a tie de ni die ni ebu esefata no
ede emano nana nkansa abodu ayebiafo adrege nzema wonna efei onmodu no ha onu ede ani die ne ebu esefata eba no mano akwaba asante amamre ene amani sa pepepe ne ye no emano ye fefefefe ewo ebi nene ananum ahemman ananum ahemfo sɛdeɛ krɔta amamre ne amane ndie wonu omutua no nanka wo mo anye ne se ya wan ne beye ti no mo ye amana ye fefefe ewo hanum nyansapɔ yɛne kutwa wisi ehni mienu santa mu didi akiri ye bi frato ye be koso bia no bɛbɔ hu dawuro na ye de akyere mo sɛdeɛ krɔto munti ɛne ɛwɔ hɔ no mo na yɛmso enti ɛna ho nso mo ɛwɔ hɔ no mo bonkum edwa nifa nso edwa bonkum saa pepepe bɔ mmɔden na subscribe share na like fama me ehia pa ya subscribe fama me na wode wadwen kyerɛ nso de ato ase edwumadi ayedie nyina sɛ wode wo ho boye nea ɛte sɛ asoroboa sɛ be ɛba na mamre mu amane atetesɛm afutusɛm ɛne abasɛm a ɛnya dia ɛbɛbɔ wo da wode ho bɔ aboa asoroboa kɔtɔkoro ɛnka ɛsoro da saa ne nyansapɔ yɛtie ibia fa Ghana mamre ne amane ne atetesɛm ne abasɛm ho no wode ho boye nea yɛmmisi waso na yɛmfra wani wo ho ti subscribe na share abre wo musu ya won mu ema akwaba na nkansa abuadu ayebiafo agreki nzema ehniye na won so wa subscribe dia ma remfi afei na nankasa na akua badum na akua dum otosuminu na akua dum otosuminu bodu ho no a wachia no ama na kwaba ama no mo piafo ewo ehunu nsa na mu din kita kakra afei ena wadura manyofo a wonmo eba yede womo nyambetachi mensin soafo afei santemanteman kasa soafo wonmo nyina electoral area ha assemblyman wonmo nyina ene womo nyambetachi afei no wadu wonmo a eja bo chiacha womo school mpanyimfo ene okwa Edubiase enimekwa wodo bebre ho fire service for education ena afei ene ma bebre wonmo nyina odu a wonmo chiacha omamo makwa ba mo no piafo enche odina no disem ebetudwa amayeti Bibi kakra na chese asa de moye no me hu kra
enti meda wase dwumadie because vice chairman president na yire sanka dwumadie ye ma dwumadie ti say ko mra meka ye ho na o meboa na o metenam esansa ye ma ye bibi sei ni ye ma ene ye kunu mutaye chia ya na efe pa nanso no me ko ne office ampre bebre me nsanka no eya na da bia me ta aka se amayofo nema bi wo a ya na mo ya eduru ba bia ya na ya e kire se du bra mo beto abade a mo kai se ye woni pa hemfu bi a wo se ye ko mo na mo beba aba bedaye enso de mo be bia na ye beta machi titu ma no kura na mo wo ye kunu machi no na mo ya soso mo so aboa mo na mo konya office wo tena de a ye ahemafo no eya na asede mo nhwehwe ye na mo fa ye nyehwe eya de ye me ya pa me call chief justice your friend say chief of staff me call no office several occasions man koto no na so me de a kire jai na me expect say dwumadie nkobeba beta machi na so ni nyina no manya no na minim se omampani asi na mu aba beta ya chi de na che se o mu nyina ba ne sa eya de srade a me sra se ye bibia e ma ne ye be frem a mo meta ya chi na nyefe na ngasa buadu ohine papa bi ohini ya ofiti koti ana ahobọ na fie mu sante yene wofa wo na wofa unua wa ha Edubiase ni nua no kwasem ni enne ba wo ba e wa ba sede wo ba ukrom nyame nhira wo pa wo ma me da wase me do wase pi ni dwumadie ya sede wura etu wo fa situ ma beta na chie aye me fe na aye ma wo ho a se wa be hye manimnyam me ne me ba ani me nuanom na akanya sehima na asre so na adompase na abadwumhima ye nyina ya wa ha ma be hye animnyam e ma wo ho aye kese pa aseda na me de ma wo nyame onhyira wo na ontre wa hiem omie kwan to ba bia kwan na ma wo na me kai me papa no masofo no kwasem ni ade amaye no mani agi abroso area head for asofo akuku dam ni amaje no ebro madwe ne menti ase so asori da no taya mo beta machi dwuma mo bedi ye eye fedodo me ka se nyame nhira mo da nyame nhira mo pa ontra mo ahiem no onya mo kase me ka no makaja me papa nom me se kuapini ba wuwa okuapini wo wuwa no wa wo sebi ka fra me papa me ma me no mo fa nche me fa ho se me ma me mo ya Asante fo de na me de me ka na makati se me papa no akuapinfo a wo me de wo ma wo me yie me ka da bia se me ba me nya mfie nso nyina na me papa de me se kire ma me da asem wo emi nya ka da esanse mi hu se me papa mo do me yie enne se mo we de esane a na okuapim traditional council na otu bo jankwasi ebesi regent acting president onu ankasa wasi form no na enye bibi no wahu a ka wo be yedan eye bibi ene awopa awawo enu nti na waduru a eja onyame nhira onyame mmoa woni wa pamfo nyina nyame ode mo bae no onka wo ho no mo ho ban onko so anso a oni nkorenta ban so no hwe mo so am ho masam ade bia ye wa akoma so abisa ade bia ye okuapemam e wa aburimam no onyame onfa nom na bibia wo baba me beto a waje ma wa atu nyame nhira wo pa na me kan na makaja hwan me ameba na Edubiase ni ogu ahia odropani brikwan ogu ahia ne ye abasobodi a nana ayase hene ena born mrani wo bedwom ena abeye na gu ahia esanse sabi otikoko so ne wo fa no na eba ni nyina so asika akoye wo boase ono so sante hene dia na so de ama ne wo fa so wo hwechi eti ni aka na me ka kwase ogu ahia odropani brikwan nyame onhyira wo akra ma wo a wo pa na ma wo atse awo ama wo no faso ni se oba beta wo ma me anti ni ati kire Edubiase man
e de akosom Asante hene e ma Asante man atumpon Edubiase man atumpon a Asante hene Asante man atumpon esanse Asante hene ye ka ni nchi ene Edubiase abedwum ne Edubiase ye yade baako na abedwum hene kafra Yamisha unoba omame yegina ye wa ya tamaji mempanifu Edubiase mpanifu DC no mane na powerful MP Saudi amwa nyame kanisa ade amaye eya me fredodo eno nti me ba ye no me bedi ade no me hu mpanifu bebre wo krom ha wo ma be sompa e wo krom ha dwumadi ye hyase bebre ebi aye kase ye keka ye ntumi nka na nso mo contract eno a mbe hu dwumadi ni ba bia ye ha ase ye di hu dwuma ya hyase se ye ya sorry ye wie ye ni school fo siai ye wie ye ko friends home ye wie ye ko prisons ni nyina prisons na me dia desrede eto o mampani anim se na da Roma se prisons se obetumi a mesra no on sit down e wo prisons a e wo abrochire enti kebi wo Ghana ha nka be me de se yesi a ne do obi kotuma ne mfomso a waye obi wo anu wa anya mfomso obi wo esan obi wa nkwansia obi wa wanhu na samka ene ye de na kotum waja ne yire ene ne ma ho mesre se enko mampani sit down wo prisons na ko fa ma wo mu na ebia so obi wo yire a obesra na ya ma na kwanya bi na one ne yire akodi nkita ho so wo kunu so a ma na kwanya bi na one ne kunu akodi nkita ho se saade we firi ho a saade we firi ho a ebe ma lesbian any gay afiri ho esanse yesi yempe lesbian yempe gay na so ni nyina e start wo prisons etisi yempe no na se yentumi anso ano dia ebetumi a happening e wo prisons e de aboma animu eno nti enne ye wabosobodi a embalifo a o ma ba be sum okura yi ama wo ma sum sompa no me ne me ba eni me nuanom ya atwe no ho se ye pese ye bo o ma ba so eno nti mesre na break akre wo mu no ye be ese o ma pani esi na mu be ka sa wi o sanso ye be bo o ma ba so awia o ma pani esi na mu akasa me da mu nyina se Edubiase man odo so ku amayi a kire me ebro ma twe ne me ti ase so me ne me ba sa mo ti se ade ache na FM bia tema na Edubiase ma odike mesre se mesre se omo ya friend se na Edubiase ma me ne me mpanifo ene makokora me ba ne me nuano ene ye da mase na asamba akuko mesre se nananom ya na mo fa anidie ma nananom ene na mafo aba emfe buo ma nananom na mafo aba ye mu ade sabi kafra sa obi ayo ohini a ana obi yo hima ahini e fritete ahini e bra na emra ya friend say o man pani ni ade ni won na ahemfo ene adifo na na ehwe o man so eti sabanti abi utina baabi na ukasa hwa ukasa ye na wanu antira nkwa nkoti Asante hene sa ukasa ti Asante hene dia ene Asante man ya ne mo bako sa ukasa ti Asante man ana atia me dia Asante ma ahimafo ye mfa ho ncho ye no be dinu no mumu ade ani ehunu se pani wo we ofia eye me na mase. There's beautiful books. God bless you. The name of school for that books. Na nyami Israel. Afei teachers notebooks kaho. Nana ekwe tumasamba teachers awe Edubiase notebooks and also ekaho. Enya no kwa wamo pens. Apart from books for young pupils. Enya kwada and most hono. Wasama teachers so notebooks. I told them teacher notebooks na ya na enya bra. Nana wo so pia o wo ma dia fe. O dia pie. Aha. Chu enya wa. Papa ni afei ye ko eye government hospital. Kai wo adini ehwe. Na kula no ho modern. To school e ko ho modern ye.
experimental. One more energy kind of a growing up. Young friends are more experimental. Teacher for a good animal, Mumra, Emma G. Experimental. And tentum. And he said, one another knows the other. And what other way, what come home? DA Experimental presenting the trophy Nana Abibirem II, Queen Mother of New Edubiase Divisional Council, by the candidacy of 10 years anniversary. God bless you, Nana. Long live Her Royal Highness Nana Abibirem II. Hello. Second runner-up, Future Assurance. Future Assurance. Future Assurance. My idea, when another say, Muhammad, the name why are dear? I don't want your prison for. I didn't want in Yankapo. I didn't want in a manho. Come up in the first of YFM. Nana, oh, Pastor, Michelle. Future Assurance. One more and Nana Abibirem II. Ode atade no emao na menhirawo na dwumadi o hyehyeye bibia de na kwaso etiti yesi akai na goprama no so hyehyeye ehwe na na Abibirem ati ho oti edwom a wo hye no hye ya de se eye amrantie abo homaden na watimi atwatena atena kasa eti sabre eye woni ayede trophy ama wo mo eye Ebraso community my idea wonu bobo my idea sanetie mumra na momaje why na idea striker sanetie yami inshram yawa soccer. Dr. Anthony, God bless you. Dr. Anthony, God bless you. All right, and Arefo na sese sabe die se wo hwe a afeedie oba hema nana Abibirem otoso yinu wo mani mu so a na se dwumadie no na wie ya na ebe nti na NYANSAPO kasamfuni aha na mo so ebretintin edimoni edi eche na ma mo hwe de ekoso nyina no ye hye be jam na ye de mosie mo nyina mbo ene hwe a wo de ya wa medi ene ebusu apani owusu ejio.
Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya